And yɛtoa asante abakɔnsɛm so na wotwetwa mu yɛsua bi fa ɔsɛe Kwame Panini ho. Ɛna nkramosom a ɔde ne ho hyɛ mu nti no ɛduru baabi no na asante hema Kwadu Yadom hu ne sɛ ɔtoto asante amammerɛ ase no ɔmo ahwɛ a ɔde agyadeɛ ɛbɛba asante no mu nti wɔyɛ sɛ ne maame na ɛtwa n'asu no ɛpɛ sɛ pepa ne din firi asante hema edin mu. Nti saa na ɛbɛyɛ de a ɔno na bɛdi santehene no yɛntumi ɛnkase ɛmmɔ ne maame din. Nti ɔmo yɛ hyehyɛ bi sɛ yɛbɛfa ne sɛ nyɛ ne maame ne ɛkyɛ ama bio ne mmom ne maame ne santehema Kwadu Yadom. Nti saa na ɛbɛbɔ ne din afra asantehene mu. Ɛna ɛnam sɛ na ɔno so nhyɛ da nte ase nti no ɔmo yɛ sɛ yɛbɛn hyehyɛeɛ a yɛde bi di adeɛ a yɛbɛbɔ ɔno so ho ban. Nti ɔmo yɛ sɛ ɔbɛma santehema Kwadu Yadom no ne ba a yɛfɛ no Opoku Kwame ɛna bi di ɛyɛ ɔsɛe Kwame adeɛ so ɔkɔ ne kra akyi a na ɔmo aka sɛ ɔmo mmienu nyinaa yɛ maame baako. Na Opoku Kwame wobɛkae ama di kan ka kyerɛ sɛ santehema Kwadu Yadom ɛware mmarima ahodoɔ num at different times of her life. Nti ne kunu a na yɛfɛ no Adutwum a na ɔyɛ Opoku Arekatakye ka akyire no ɛyɛ asante Opoku Arekatakye ne ba ketewa na yɛfɛ no Adutwum ɔno na Kwadu Yadom ne wo Opoku Kwame no. Na ɔmo yɛ wie yɛ amammerɛ sɛ ɔne bɛdi n'adeɛ na mu no ɛna obi di awuduro kɔfra n'aduane mu ɛma ne wuyɛ. Nti santehema agye di pefee sɛ ɛbɛyɛ ɔsɛe Kwame ne di saa adwuma no. Ɔsɛe Kwame so yɛ sɛ ne ɔno a wɔntwi bɔ ɔmo ntɛm ɛma ɔsɛe Kwame de ahomteɛ ɛfa sikadwane ho akadeɛ nyinaa etu kɔtena dwabe. Akyire ɔmo yɛ sɛ ɛyɛ Kwadu Yadom ne ba a ɔdi hɔ no a yɛfɛ no Opoku fie no ne bɛdi ɔsɛe Kwame adeɛ. Na ɛnoa mu no ɛna nkurɔfo bi so ɛbɔ ɔpo bi a na nkɔmɔ kɔ akɔkum asantehema Kwadu Yadom. Nti ɔma ɔno so edwane firi Kumase kɔtena Ofu. Wobɛkae hɔ na asantehema mu nyinaa ɛte mmerɛ bi a na ɛtwam. Ɛna ɛkɔpka Opoku fofie a na ɔno te Kumase a na ɛsɛ sɛ ɔno a ne santehema ɔte Kumase. Edu baabi no santehema san baa Kumase no ɔyɛ sɛ so ɔsɛe Kwame ama a obetu no adeɛ so. Nti ɔsɛe Kwame ɛfɛ sikadwane ne ho akadeɛ nyinaa firi dwabe ɛsan baa Kumase. Nanso na dwerɛ ɔmo twa nsankuo ne nneɛma bebree hɔ a ɔsɛe Kwame mpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne nti no Kwadu Yadom ɛyɛ sɛ watu no adeɛ so 1799. Nanso saa bere no mu wante ne ho ase saa kɔpem 1803 na afɔ ɔno agye to mu sɛ watu ne ho adeɛ so. Tutu ne ho adeɛ so wieɛ no 1803 around December hɔ no ɛna ɛyɛ 5th or 12th December mu baako ɛna Opoku fofie esuae ɛbɛyɛ santehene a ɔtɔ so nsia. Saa bere na mu no ɛna German baabi a sɛ frɔ Bono region no ɛne Cote d'Ivoire joining part na ɛwɔ saa side of Ghana no ɔmo ka bɔ mu sɛ ɔmo nte ase sɛ ɔsɛe Kwame ɛkɔ. Nti ɔmo bɛwa abɛko kɔpem sɛ ɛde ɔsɛe Kwame bi so. Nanso sɛ na ɔmo pere agye ɔmo fa ahodie ɔmo de travel bi ɛfrɛ ɔmo kɔn ɛna bandafo so taa ɔmo akyi na ɔmo ne santehene Bofofie de siani wɔ Tano nkyɛn hɔ kura ɛfrɛ no Boaben ɛhɔ baabi na ɔmo de asantehene ko ntɔkwa saa na dɔm ne dɔɔso kyɛn asantefo nanso na asantefo no sɛ ɔmo bɔ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo di nkunim nti ntɔkwa no bɛɛ wie no na asantefo no di nkunim. Ofiri obedi Kumase no ankyɛ bi a that is March 1804 obedi adeɛ ɛyɛ December 1803 na March 1804 ɛna wuyɛ. Ewu no wuyɛ no na nipa bebree gidi sɛ ɛyɛ ne nua bɛma a obedi na adeɛ ɔsɛe Kwame ɛne ne nkramofoɔ na ɛyɛ saa adwuma no. Etu sɛ ɛbrɛ a wotu ɔsɛe Kwame no nipa do na gidi sɛ ɔkana no aduro ewuye. Nti ɛbrɛ a yɛde Opoku fofie si so no saa bere na mu na nipa abusua no foforo abusua na mu ɛfa baako so ɛyɛ ɔsɛe Kwame na sɛ abusua no mu akyɛ mmienu. Nti fa baako ɛwɔ dwumadie na ɛde Opoku fofie esi adeɛ so na ɛfa baako so wɔ baabi a na yɛyɛ ɔsɛe Kwame yi. Ɔmo antumi andwira na konya no ho amana ma yɛ akonya tuntum ɛyɛ ɔsɛe Kwame no. Nti nipa do na agye sɛ saa na ɔmo de ɔsɛe Kwame no nti no ɛna ne saman ɛne nkramofoɔ no ɛyɛ honhom nneɛma bi ɛma Opoku fofie ankyɛ wɔ adwa no so ɛna ɔkɔɔ ne kra akyi. Na ɔkɔɔ ne kra akyi no ne maame ba
ɛyɛ Osei Kwame Sibe ɛna yɛde no bɛdi adeɛ. Nti ɛyɛ Osei Kwame Sibe abrɛ so no ɛna Asante ɛhyɛ asese hwehwɛn. Nti bɛpem saa abrɛ no deɛ asua firi Osei Ɔpemsɔ, Opoku Arekatakyie, Kusibu Adum, Osei Kwadwo Ɔkɔnwia ɛne Osei Kwame panyin no abrɛ so nyinaa no ɛyɛ kwan afa Asante ɛfa kyerɛ na emu trɛ. Nti efiri Osei Kwame Sibe brɛ so kɔ no ɔno na ebedu baabi na ɔba abɛde Osei Bonsu ebesua hɔ no hɔ no na ebehu nneɛma esisi nti a Asante hyɛ ase hwehwɛn. Na Opoku Fofie no wɔwɔ no afe apem 775 yɛwɔ no 1775 ɛna owu March 1804. Nti na ɔtwe besi mu no yɛbɛto aso.